Alan Kojo Chematin nani abre esanse me kan se ninu apanyi ana ne papa ne maame na da fom no enti nani abre oye ba nani abre pa nanso woni edi na chin de omo nti se odogo bi no abe omo de amanga de wo dwene nya no wo dwene enti ala nani abre omo de fence debi Kufuor dia flowers was the medi wusie mo omo nwene obo ho enti afafanta ma no na wo mo so no ani abra yehunu wo mo no owura President Kufuor ene guso ejenchia dofo guso a o chia no o ma no hyeden o ma no yakọ ni nyina no eye ni die twato a ye dija ye maame achi kwan ye nom da chiri sikasa eno eho enhye no ano na eguso a ekoso na nambeka abrafo eho ensam no abrafo no omu yomu bia omu bibia omu die bia no dwumadie no eye honhum ade enti womo ewo nema bia ye de omo fa na so womo eya omu bibia omu ye bia no makasa no omu ehunu enti se wohini ewu anaso wohini firimu a abrafo mu ta twetwetire to mo na ya na ekopetire ede ba ma yedija wohene anaso wohema kwan mekire kane no a na yedi enipa ija wohene ana wohema ekwan no ija wohene anaso wohema ekwan no na eno so no eda nche ya se obi edi ensamwani bi na so wofom ewo kuromu na ewo se yitwa nasu edi ni free kuro no mu ewo se yikoja se nipa no ekwan na se yikokunu a abrafo na wo mu edi se adwumadie no enso no ehye omunsa emu kodi dwumadie no ti abrafo de wo mu ewo dwumadie sonko pa enso ewo ahimfi a wo mu dwumadie no menka ne se dodo na kwe sunsun mu ade na se hunhun mu ade a wo mu ankasa no tede maka no wo mu dwuma wo mu die no wo mu fo mani ehunhunu enti se wodi wie na so obusa no se ade we ni oya nya de ono kura no obehunu san se nya nani kan ena wodidi ni dwuma wo mu edie ti na bre bia no bi abrani bi kura de bi akokọ wotimi de na ne sen eso akokọ ti mu na wate na afrafranta ma no wo mu ede e be se wo mu ba se wo mu ba be Kenya ha no mu sei afrafranta ma no e ba so mu ba be Kenya ha no mu sei edinti wo mu de wo mu nti kura se ye wura ho afrafram omonche se ye wura ho ebra ye wura ho a ye na nayi no ye na nayi a yesu ye na no wo mu de wo monche kura wo mu de ye nua ye wo ye ya Alan beba yo yate ye damu ase abuwa bisu wo se ye hwe nyame ya doma 2024 December mu eni ye behunu sa mpa afrafranto no ba ya na asa afrafranto no wa ma senia wiye eni behunu chele yo enti ora Kwame Kufuor na waje nchia no ebi no mpanimfo no dodo no ano eguso a wo mo chiechia wo chiechia na nim se enye de amenso mekwa akochia omampani Kufuor dada Kufuor sana opaja ne mu sana se menso me ba yie ni bi nti me ba de na wo se mekwakochia no na menso so de ombotom menso mi yima na ye no na se ye nana ye maame na chisika sa ye num no mi ni se ye twa bo bi de ato ho no mo se no no obi emfamra de efiri ubotom ana se de ubetimi ede aba mpanimfo no ma ne mema eguso a wo chia wato santene na wo chia hemfo ni no a santene no eguso a wo chia ewa ha no mu sei kane Ghana mampanini ni fodi ni na yehunu no a na se ebetwa mu no saa so na yehunu chiniye ti yehunu benchiniye de a na se manhene bi na eba no ti ni nyina no na amamre kwan so etwa guo ewo ahanum sei no Heroes Park Kumasi baba yara go pramano nechi ahasei na wiase nyina hia na Ghana ba panini Mame Theresa aba Kufuor ne mensa yeshia na yenum de chiri sikasa memede dai ubedura eya mamre na ekoso kane Ghana mampanini President Kufuor ni mfodi ni na edaso a oje enchia no sanso so na
ono so na yehu no Rebecca yeboa DC barekese ono na yehu no saa so na nananom so no ato sanchenia tio no bi na yehu no na nan ka minyani dina oye oba ase manhima na se manhima womo eye ema no enoso mse omem mse ba ko na yemfantemai mu na saa ohima no owo na ne din no minya medibeto etwa nti wo hunu se wo fra ne ntoma na wo fra ne ntoma se de ahema no ifra ntoma da bi ono de otutu ntoma se de mema etutu ntoma no saa na wono wo fra ne ntoma saa se oye oman hene wonye oman hema oye oman hene ti se mana bikusi na achia no yo ti nananom eguso a o chiachia nananom eguso a o chiachia sa wo hwa yenga na haseya amamre no esesesese akamfo de no esesesese dancing kan ya ohu se ema no bi aye na ebi nso atwe baase ahye kabani sliti no a o asante ha ye fa ya fade saa ukọ ebono a omususu eye bi na se akamfo no mu no amamre no esesesese etomre bi na hu se obi a dancing kan na wadwene ye o se ofra asante a wanhwe ya wobeti isanse amantam foforo soso saa na omususu afade no esese enunti ene esese bebi ayetena se anuanom isanse ya mamre ene ya mane kire saa enti nsese ye ma otan eba yentem esese asomdwie etena yentem abrebia empanyufo no bi ena edru omampanyin dada kofo ho a wo mochia no broni baako edim ya ono soso echia bie meka se ne no edoma ewo Heroes Park no enye asem ketwa etu a ye bono wa ha wa me se ye nto ye bo a ejeje wa kumamu na se etudure wo mu no doso papa ebi na ekuta ye papa yi a wo ya no wo maka wo mu so mo ka wo mprenu mpensa na che se obeto wo ben no ano wa pe ba bi agina ye anya saa se onya botuo na waso nyina ebetumi asi etuo se ni braba eyikasiesie a na ye toto saa etuo no enti wo komanhia ye wo atuntufo wo honom a saa adwumadie no ehye wonom so ensa na ye kase kunafo se odofo efiri mu a enye aduane bia na kunani no etumi die se odofo no yensie no a na odaso ehye fridge mu a wunni efom aduane amamre kwan so no empanyufo behwe se wunni efom aduane isanse wodofo bi ehye fridge mu a enche yede no bekwa akɔhye efom eno nti wunni fom aduane gese yesie wodofo no ansa yede ne ba no samfoni ne esan ba ye beka ne ho asem na kwame apakan a nananom etena mu yi emema no de no eye apakan ema no de ne nya apakan nanso bete yeso nana hema eti apakan mu ohema ntena apakan mu ohema je ne fe no seko ohema etena seko mu ontena apakan mu emema no na etena apakan mu enti ye nhye ne nso saa se yesua amamra na yesua no yie nananom amanhene bamchini ya hodo na ewo ho no yesi ahemfu chine ebi dida ebi achi se asante kotoko hene ba obahu se ni chine ye no esesa efi nananom amanhene no de no ho ne de no yatwemu asante manwura eso pa eno nti e ba eno so ye beka eho asem de akyeremo nananom amanhene ne bi na atenase a omabodwa kama omafo binom ekọ na omakochia wonom so ewo ho na woka abrafo eho asem abrafo hu enani na ekura so mupie nkwada bi so anankwada pie won so a bibi etimi eto won so owura ya wo sori ya wo tenase owura tapoku no kwasem ne se engineer tapoku nasa efe papa kwame fonton from ena ekwe aha ye de kasa
ya de kasa enu nti ohini bi eba enye ohini bi an yebodi nachi nananom binum wo ha yebo fonton from edi wonum achi na ya de bo wonum mrane enu nti se won ti ase a wadwene be ye wo se wo ka twene no keke nya se ye ka no keke ya de bo wonum emrane ekasa wo mo de o mo ti ase na wo mo kuro man so eti ase empanyufo dodo na eguso a wo mo eba abachia omampanyin dada je Kufuor ebi ena enam dwomu a yehunu wonumi oman hene baako ena eba no we fra ne kobene ne ko mu ntwiaban eye tuntum esanse ene enibre aba ye ye maame Theresa aba Kufuor eda fom ena wahye na henche eye de se enne enye ayida enka onhye tuntum ene fufu koko omahene baako ena semu hemfo na so no wo mo abedura wo mo so de wo mo amamre enso aba betai asante mfante ene bono wanchi achi a ni nyina no ye de enom ye maame ne ye nana na chiri sikasa gana mampani na zabe ye hwe no adofo eguso achi na ye kase kwame asante eji ahoho se wokọ asante kotoko hene otufo se tu ababio atena ye ewo manhia ye nnuane hyenfo de nti omani abre a wo hu wo mo se omo gro wa ha no omo ne nete wokọ manhia omo twa ne ho ahia ono oma nete ono oma